Yɛbrɛ yi bɔga. Hello. Hello, maame. Mepaakyɛw ɔfa m'anum ahɛ. Yɛ mo wo maame. Yɛse wo se issue bi na nka na nka nɛ yɛhwɛ kwan se yɛne wo bɛhyia na puru ayie bi aba mo fie nti wontumi ma nti yɛmfrɛ wo. Ɛno nti na yɛfrɛ wo na wama yɛ nkyerɛmu. Asɛm bɛn na asi? Maame, wei deɛ ayie mɛda wo ne w'atiefoɔ nyinaa ase. Na wei deɛ me ne abaayewa bi na ɛte sɛ awarefoɔ. Na me na tena mfinhyia 10 ni. 10 years. Mepatwo ae maame. Wo ne nana ɛwɔ Germany hɔ anaa Ghana ha yi? Mepatwo, na me ne no wɔ Ghana ha yi. Ɛna wotuu kwan? Ɛna metuu kwan. Na akwantuo no, mami, yɛfa Libya ɛna ɛkɔe. Na hwɛ, emu brɛ, ebi mmerɛ bi koraa no, na emu ɔyea, anidaso asa, na ɛwɔ sɛ nipa dwontɔ na yɛnom. Ɔmo ɔkwan no boo yɛn. Ba Nyame nkyɛ yɛkɔduu Libya. Maame, yɛkɔduu hɔ no, hɔ asetena no, na abɛyɛ dene kakra. Nti akonnwa baa sɛ yɛntu kwan, yɛmfa nsuo so, yɛnkɔ Italy. Nti ɛma me frɛ me ho kane a mewɔ ha de to m'anim sɛ ɔbaa sɛnea sei na abɔ na merekɔ. Wosu yi aka sɛ daabi, ma menkɔ. Nhu baabi a wate. Na meka kyerɛ wo sɛ bɛrima na num aduru a ɛyɛ yie. Nti sɛ mewu a, mewɔ Nyame nsɛm. Ma wonsu a, mewɔ Nyame nsɛm. Ɛna yɛn nyinaa boa yɛn ho ano. Nyame adom, yɛkɔduiɛ. Wokɔduu Italy? Abaa su ya, yɛkɔduu Italy, yɛdi kan fa Ziko. Yɛkɔduu hɔ no, Italy nso abrabɔ no mu ɛna akoma foforɔ baeɛ. Mekaa sɛ no nso, I will take all the risk. Kɔ. Ɛna no nso, ɛno deɛ mammɔ no amanneɛ. Tuu yɛfrɛ me maame mo amanneɛ nso sɛ metuu yɛ nti no, mammɔ no amanneɛ. Ɛna mekɔ mekɔduu na mefrɛ no bɔ no amanneɛ sɛ asan bɛdu Germany. Ɛna no nso kaa sɛ woda Nyame. Na mmom yɛkɔduuɛ, ɛhɔ brɛ, hɔ asetena, dwumadene a nipa yɛ. Memma wo sika, wobisa me adeɛ, mede ma wo. Mamma biribiara nhia wo da. Amen. Mamma biribiara nhia abaayewa yi da. Wofrɛ me, mebere me mogya ani. Ɛyɛ deɛ, mpo deɛ ɛnsɛ sɛ meyɛ, adwuma ɛnsɛ sɛ meyɛ ɛwɔ aburokyire ha, ɛna meyɛ. Meba akwantuo mu ha, 7 years ni, na menya nkrataa. Menni papers. Anadwo na meyɛ adwuma. Ɛna Nyame adom, 7 years ni mebɛnya krataa. Meyɛ adwuma nti mu hɔ wofrɛ me kwan sɛ sɛ wobrɛ, wopɛ moto. Maame, nti mepɛ ne sika kɔbrɛ ne sika ma wo. Ɔbaa ɔno baa bɛsia ne sɛ ɔpɛ moto wɔ Ghana nti bɛtɔ moto ma no. Maame, mepatwo an. A moto no wɔde kɔgyegye susu anaasɛ wɔde yɛ deɛ? Maame, ayɛ a ɔsɛ ɔkɔdi dwa, ɔkɔfa adeɛ. Nokorɛ nso baabi a ɛte no, na yɛ moving street. Nti ɛhɔ tutuo mu no, Ɔbaa Goliath. Nti wɔkaeɛ no, na mesɛ mantene ne ɔmo fam. Nsadeɛ a ɔma me mmerɛ kakraa bi. Andu bosome ɛna memaa wo sika. Ɛne agyama moto wobɛtɔ ayi no bi na ɛmaa no mapuka no. Maame, mepatwo an. Mapuka ne bi na nkyerɛ mu. Ate so no wapu ne Ni sika sɛnde no ɛma mehwɛ sɛ ampa wakɔtɔ mu. Nti yɛayɛ agyapade kakra wɔ Ghana, yɛasisi dan kakra. Maame, mewɔ hɔ naa, kɔmpɛ na mete, ɔmo frɛ me. Na nti wo yere ne ne yɛ asesa. Hey! Nti maame koraa meda wo so yɛ. Sɛ me yere foo adeɛ. Menim haw a me ne no ne no tena mfirihyia du ni. Ɔntumi nyɛ saa ade no a moka no. Kompene ano ɔdene. Ɛna maame, Nyame adom, menya nkrataa no. Me ne me best friend ɔwɔ Ghana ha, me ne no communicate sɛ mepɛ sɛ meba na mebɛhwɛ but ɛma no mmɔ obiara amanneɛ. Ayo, ɔbaa bɛkye ne pɛ na obi hyɛ ne dɛm wɔ edi no. Mepɛ sɛ mebɛhwɛ asetena no a mɛka no sɛ ɛte saa a. Maame, nokorɛ ni, na manya nkrataa. Mewɔ hɔ koraa no, mereyɛ nneɛma sɛ mɛba abɛfa wo na woabɛka me ho. Maame, mebaeɛ na mekɔ sɛ ma madamfo no. Na ade kyeeɛ na mekɔɔ fie a me ne no sii unexpected, mammɔ no amanneɛ. Maame, mebaeɛ a, me yere, me yafunu apue. Hey! Ate atom. Me yere afunu apue. Sɛ obi a wɔnyem. Wɔnyem. Mebisaa no akorɔkorɔ kwan so ne no adi nkɔmmɔ sɛ mpo nka ɔnka nipa a ɔne no nyem. Maame, nokorɛ ni, ɔnyem no nyinaa no, ne berɛ a makɔbrɛ no amanɔne ne Libya mefaa so nya ahokyerɛ na mede bi pɛ m'adeɛ. Fa me deɛ, fa ɔnkyerɛ nipa korɔ a ɔne no nyem mpo na mehu sɛ ebia asom asi. Yɛn deɛ ɔwo wie a masan afa m'adeɛ ba. Maame, mabɔ me yere abɔ me yere. Me yere mpɛ sɛ ɔbɛbɔ nipa korɔ bi sɛ ebia asom asi anaa ɔbenten. Na mame, sɛbe obi de wo kɔhwɛ nkwa a, yɛmfa no nkɔhwɛ owuo. Mabrɛ wɔ me yere yi ho. Enti seesei mepaakyɛw o, ɔte wo fie hɔ? Maame mepaakyɛw aane. Ah. Mabɔ no mpo mama ne fɛre kɔ bra bam in secret way. A wagye atum sɛ wɔnyem anaa n'afuru na ayɛ kɛseɛ kwa. Maame nyem ne deɛ wɔnyem. Menim me yere me ne no wɔ ma mu mmienu. A wo ne ne wɔ ma mmienu ansa na woretu kwan. Maame. Eti seesei no, wei no ɔso ɔne wɔn ananyam. Maame, ɛno na mabɔ no, mabɔ no, mabɔ no. Na berɛ a wabɔ no abɔ no twa so ɛ. Eti seesei no, wei no wɔwo awie no wasan wɔn ana anaa? Maame. Mese obi akɔnɔdeɛ ne ɔde mpɔnku. Yoo meda ase wae kafra. Abaayewa yi abaayewa yi maame mefaa no sɛ sɛnea ɛteɛ biara mɛpɛ m'adeɛ saa. Ah, eti saa no nko wo wie a wo wie a wobɛsan awaa no. Ka maame nka mɛsan afa m'adeɛ ba mabɔ abaayewa yi kɔnkere nipa korɔ. a wɔne ne nyam. Bla. Abɛn wo mpɛ sɛ ɔbɛte. Ɛgya ɛgya mɛnue mepaakyɛ ɔmaame te ase. Maame mepaakyɛ an na adeɛ a ɛyɛ ya kakra deɛ ɛha makoma adeɛ a ɛha makoma maame ɛdeɛ wobɛgye Agyapadeɛ a mewɔ hɔ a wayɛ wɔ Ghana ha nyinaa ma me me din koraa ne da baako biara so. Wawo din na hwan na hwan na de ne din ɔde hwan din na atoto so. Ade a mayɛ no wɔ Ghana ha, Ghana ha nyinaa, abaayewa de ne din na ayɛ ne biribiara. Wɔno abaayewa no de ne din atoto ne nyinaa so. Ɔde ne din atoto ne nyinaa so. Maame, bere a makɔ brɛ, amanneɛ a makɔhu, ne bi koraa na mefɔɔto sɛ w'ani bɛgye wɔ Ghana na me mma no ho so ayɛ dɛ afɔ wɔn. Maame abaayewa yi atumi ama me nsa asi fam. Na me me deɛ deɛ nti a mede me case abɛdan mo no sɛ sɛ wankyerɛ me bɛma koro a ɔne ne nyem a bɔ no biribi amaneɛ ma me medɔ Nyankopɔn ka me berɛ a makɔ berɛ. Mede duabɔ mede duabɔ bɛgya wɔ ne aberante no kwan. Wobɛbɔ wɔn dua. Sɛ wankyerɛ a. Bra, wedeɛ nka wedeɛ. Baabiɛ. Na wo deɛ wo nneɛma na wode ne di atoto so no, wɔnsesa. Anaa woabɔ ka. Maame, ɛka ɛka a maspɛne wɔ abaayewa yi ho, meka sɛ mede bɛyɛ agyapadeɛ a, ɛbɛtumi ayɛ agyapadeɛ bebree. Ɛbɛtumi ayɛ agyapadeɛ bebree. Na adɛn nti na ɔbaa fowa sɛbe ɔde ne sekan ɛbɔ na nsa? Aba abɛgyina hɔ wɔ mamura. Maame nti ɛno deɛ ayi ayi. Meyɛ sɛ mede to m'anim a. Fowa amanfo. Sɛ mommɔ me yere, mommɔ me yere fowa a, mummusa me. Kyɛ sɛ wo no bra brae, bra, brae. Ee no, agyapadeɛ no ɔde wo din ato so nti ne yɛ mmoa wo anaasɛ nyem no ɔnyem no a na apɛ sɛ ɔhunu bɛrima a wɔne ne nyem. Maame nyem na wɔne nyem no sɛ bɛte nti bɛrima koro a ɔne ne nyem. Na no no ɔhwehwɛ ayɛ dɛn? Ei, asɛm nso di. Abonofoɔ bɛda asɛm. Mepɛ sɛ mehu bɛrima korɔ a wɔne ne nyem. Na akɔyɛ ne dɛn? Mepaakyɛw, w'abusuafoɔ wabɔ wɔn amaneɛ? Ame me baayɛ no asɛm no hawa no a m'ani asi ayɛ me nti mentumi mmɔ m'abusuafoɔ amaneɛ. Me nua baa pɛ na nim. Wo sista nko ara na nim? Me nua baa pɛ, ɔno koraa ɔwɔ nkan, ɔno na mabɔ no amaneɛ. Na yɛ sɛ wo kuro bɛɛ so na wowɔ yi? Maame, seesia yi deɛ maba Ghana. Na kuro bɛɛ so na wa na wompɛ sɛ biribi nti wode bɛto bɛto dwa? Maame, biribi nti o, biribi nti na mepɛ sɛ mɛka. Mate. Eti sɛ sɛ wo deɛ deɛ wohia ne sɛ ababaawa no wɔnkyerɛ bɛrima a wɔne no nyam. Maame mepatwo ae bɛrima koro a ɔne no nyam ɛna mepɛ sɛ mehu. Na wowɔ hɔ no na wo ma ne no. Maame, abaayewa yi da bɛn bɛ ne bɛ nyina ɔbɛfrɛ no ebia sei ohia sika koraa koto moto koraa maame mede ama no mpo ne maame koraa yare sɛbe mema no sika ɔno nso yare mema no sika hospital bill Mede amanɔne me ara na mesene ne sika ma no yɛ ne biribiara. So adɛn? Ewiase bɔ me ɔhaw o. Mmaayewa yɛ sua pran o. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nyɛ sika. Ma me nti nka biribi mpo a sɛ me me gya amanɔne ɛyɛ wo krataa sɛ mepɛ sɛ meba bɛfa wo na woba me nkyɛn. Mepam no ne mfie mfie nson ni. Mfie nson na menni nkrataa ɛna menya krataa na mpɛ sɛ mebɛfa wo aba me. Awo na wonim so ɔnyem o. Maame, nokorɛ ne sɛ na mekasa mpo memfrɛ no video call mpo. Yɛfrɛ no video call a ɔmfa. Ɔmfa me call. Video call. Ɔmfa me call. Ɔmfa me call. Because maame deɛ menim wɔ me yere no ho ne sɛ ɔnim a n'anim dua sesa. Ayɛ sɛ sɛbi mfɛ dua sɛ obi a n'anim ahohono kakra. Etu frɛ no video call a ɔse ɔse ɔnkasa. Video call ɔmfa mpo na wakasa na wataate no. Ɔkɔka ɔse ɔwɔ meeting ase. ɛna wapa asɔre ɛna ɔwɔ hospital nti me nso ɛda maa me ne wɔ mu ɔka bi a na ma yɛ dii. Na bra wɔ nneɛma no deɛ nti ɛno deɛ wonwene ho koraa. Maame nneɛma no nyinaa wɔ me tirim ba sisi ano deɛ ɛyɛ me botaeɛ. Eyi adi no bɛrima no ɔnyem naa. Bɛrima korɔ ɔne ne nyem no ɔno na mepɛ sɛ nti bɛrima korɔ a ɔne ne nyem. Wohwɛ ne yafunu no a wohwɛ ne yafunu no adi bɛɛ bosome sɛn. Maame wohwɛ ne yere fo a ne yafunu bi a 3 to 4 months bia de bɛdi. Bɛyɛ 4 months. Mepatwɔ ama me. Yo, ɔfa home so wae na yɛbɛkɔ fo hɔ na yɛakɔgye nkyerɛ mu na asɛm no ɛyɛ ma ahomete dodo. Manfo wa te sɛn? Me adom o na wo ɛ? Me ho ye. Mepatwɔ ɛmi sɛ yɛredi nkɔmɔ no yɛsɛ na wogyina line no so bi. Mpatwɔ ae. Ɛnea mempɛ sɛ mɛtwetwe akɔ akyiri. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wo kuu baeɛ wonyem? Mpatwɔ ae ama mede dwatɔ kɔsi n'abusuafoɔ so sɛ ɔntwa so biara. Wonyem ampa? Mpatwɔ ae. Na wo ne hwan na nyem? Ɛnɛ maka kyerɛ no sɛ deɛ ɔmentwa biribiara so. Ah, na wɔretwa biribiara so na wasan atena awaleɛ no ho awale anaasɛ deɛ? Na adɛ na bɛrima no wɔ hɔ na ɔma ɔma ne ho. Na ɔma ne yɛ kama. Na fɛ di ade. Na ɔma ne yɛ. Ɛna di koraa so ne koraa m'abusuafoɔ. Enti kyerɛ sɛ ɛɛ sɛ ka bɛrima no bɛte ase a wowie a nka wosan pɛ no sɛ ɔbɛwale wo anaa? Ɛɛ sɛ ɔno de ɔse ɔngyaeɛ no. Gyama wabɔ Ɛna dam. me nso mengyaeɛ no. Gyama ayale. Gyama wankasa foo ano. Ɛm sɛ wadwene na ɛnyɛ adwuma. Eti na apɛ no. Ɛna wadi nkwasi asɛm sei sɛ wɔntwa biribi aso na awowie ɔnsa nwa wo. Ɛna kyerɛ nipa korɔ nso a wosɛ agyerɛ deɛ ahoma sɛ ɔkɔn. Ɛndeɛ wonkyerɛ nipa korɔ no. Hwan na ne ne nyem? Wo kun no, wɔse ɛno na ɔpɛ sɛ ɔhu. Hwan na wo ne ne nyem? Maa no yɛde kan ka ho asɛm ama mede dwatwa kɔsi n'abusuafoɔ so sɛ mefa no kyɛw deɛ ɛsɛ deɛ wɔntwa so. Eti bɛrima no deɛ wonkyerɛ. Ma sɛ no deɛ ho nhia nti maka kyerɛ no sɛ ɔde deɛ ɛsɛ deɛ Abigye wontwa ɛni firi so. so ɛni firi so mene adagye a mɛsosɔ so ɛni firi so wɔbaa no wagye atum sɛ nokorɛ wɔnyam na sɛ ɛwɔ so ɔde adwatoa abrɛ mu sɛ nka montwa asɛm no so na biribia na ɛyɛ nokorɛ. Maame dwatoa no deɛ me baabi a mewɔ no ɛna me nso no m'abusuani no me maame no frɛ me due to yaw no nti no me mantie no. Na wo suspect sɛ ebi ɔne wo nyɔnko wo na w'adamfo bi na anyem wo anaa? Because yɛbusaa no no nso wanka. Maame nokorɛ wɔ mu ne sɛ me mebaeɛ no nkɔmmɔ baako mmienu bi a mate no abɔnten no nnipa no a wɔde saa adwuma no me ne me yere Poriwa no ɛwɔ yɛ kotodwe no. Na kyerɛ sɛ wohwɛ a ɛyɛ obi a wɔbɛn mo. Ɛyɛ nipa bi a ɔbɛn ba biribi nti mentumi mfa ne din nto dwa for now. Ah, na kyerɛ sɛ wo wanya wate ba wopɛ sɛ wotie firi ɔbaa no ano. Maame, sɛdeɛ mpanyinfoɔ kan no, yɛmfa atesɛm nyɛ asɛm. Na mepɛ sɛ me na me wife Foruwa no ɛto n'anom tuo ɛka. Ɔno nso deɛ ɔsɛ agyina mo deɛ ahoma sɔ ne kɔn o. Nya deɛ a ɔbɛka. Etu deɛ yɛɛba. Why Sɛ me no sɛ wanka a me no mekɔbɔɔ ne bɛrima no dua sɛ na mi kan ka bikɔ ato anibere sɛbe nsamfoɔ ɛhu menhwɛ berɛ a makɔ brɛ wɔ maame me ti nwi nko ara metumi ko nwi baako 7 million ɛwɔ Ghana. Enwi nko a ɔde bɛhyɛ ne ti wotumi tɔ baako 7 million. 7 million ɛwɔ Ghana. Bosome biara me yere wobɔ wo ti mpini mu before sɛ bosome no akɔ awieɛ mato moto ama wo. Maame bisa no sɛ phone bɛ na oyi so 14 Pro Max na ɔyi mmea na mesɛn ne sika ma ɔtɔɔyɛ nti me haw no so nti baabi ayɛ yie ɛne sumi na so ma wie yɛ. Ɛyɛ Abigye.